Yankwa Fumantemo, ne Tichu, and Tano so 1 more a ton apotoria na ene onso say the Jumana Gukra, blender no ebeba yeno. Obi and Fapotoria Nyahe, only Adam Cassie, Edin Comoy. Amongfo ni wonu ton apotoyewa ewo tano so awa afomantem ne mu eni ede to just say wonwumedie yade a eni enkosokra nyina nam se ne eni omamfo de wonani esi blender so a apotoyewa mpo wompese obetwumako ewo mu na we no abra dom kase ama ne boni ekopopie mu wo hwa se na wonwumedie ekọ ena omamfo woton apotoyewa yi bi ede to yenim se first pa na Brenda mai ne papa na yedwane na eye na se die edwane enye kra obi bana wayo a miensa 20 cities o kan wasan Brenda wo ho minya da agi ntwemaku se yedwane de enye nka sa ye free ayima yesi December mu se nkadwa no nka ye pa so na ye ba ye de order da ye to so a ye na ye so a ye hu so de ye de miensa gi 20 cities I surprise no e wo from so be obia betimi ayede atobi na say no ko fi bi mu a Brenda na obi yusu miensa 20 dey price e wo from moto a e be boa ye nyina e na kula no so a ye no mu nsuo no fridge no so emmoa nti no so se unye bi a na de so de na no mu nsuo a nso so se eno no e be boa eno echi no ya wasantia wono edejuma bi enso edade seto Ghana manfo nyina nim se ene sankofa ye nchinti wono mu nsantwe woni ma mefa apotoyi yi emfendi wono mu ejuma ne mboa ma wonwumedi so entumi enkoso but Brenda no ba ye de ahaya pa mesem ye manager ya ye ayo wan de ma customers no mbeto free ho customers no so ba o mbeto de free ensam de pa o aye kan so munya tofo ama o mbeto no pa de se egu ya dwuma no pa ya de ha adwene pa ama ya nwene ayo wan ya de ha pa man say ayo wan eno na ya wisu afitete mesro mo say o monto ye de no na Brenda no ya nsusu aso ba so emmoa ye emmo munya cancer ne ye ba we de normal ayo went